Leviticus Tinsia. Na Erade kasa kyerɛ Moses sɛ, se obi yɛ bɔne di Erade kusum, se ɔsane ne yɔnko adeɛ bi a wɔde ama no asie, anaasɛ wɔde ahyɛ ne nsa, anaasɛ ɔbɔ korɔno, anaasɛ wɔdi ne yɔnko amim, anaasɛ wɔhunu biribi a ayera, na ɔsane, na ɔka ntanhunu, se onipa yɛ yeinom biara mu bɔne, se ɛba sɛ ɔyɛ bɔne na wodi so saa ɔmfa ade a ɔfae anaa ade a odi mu amim anaa ade a ɔde maa no asie anaa ade a ɛyerae a ɔhunuye anaa ade biara a ɔka ɛho ntanhu nsane mmra ɔmfa ne nyinaa mmra na ɔmfa abupan mu biako mpae so ma ɔgyina deɛ no na sodie ho afɔrebɔ da no ara na ɔmfa na sodie ho afɔde a ɔde rebrɛ Awurade no mmrɛ ɔsɔfoɔ no nwan mu odwanini a odi mu sɛdeɛ wobɛbɔ ne boɔ na ɛnyɛ asodie ho afɔdeɛ na ɔsɔfoɔ no mpata ma no wɔ Awurade anim na wɔde adeɛ biara a wayɛ a odi ho son no bɛfiri no. Na Awurade kasa kyerɛɛ Moses sɛ, hyɛ Aaron ne ne mma no sɛ, yei ne ɔhye afɔdeɛ ho mmara. Ɔhye afɔdeɛ no ntena asommurofi afɔrebukyia no so anadwo mu nyinaa nkosi anɔpa na ɔma afɔrebukyia no so gya no nnɛre wɔ so na ɔsɔfoɔ no nhyɛ ne nnwera ataadeɛ na ɔnhyɛ ne nnwera pieto nkata ne ho na ɔnsesa nso a ɔhye afɔdeɛ gya no hyigyaa no afɔrebukyia no soɔ no ngu afɔrebukyia no nkyɛn na ɔnyi ne ntaadeɛ no na ɔnhyɛ ntaadeɛ foforɔ na ɔmfa nso no mfiri nkɔ nsraban no akyi nkɔgu deɛ ɛhɔ teɛ na ɔma afɔrebukyia so gya no nnɛre enum arada na ɔsɔfoɔ no nso nyina wɔ so daa anɔpa na ɔnsiesie ɔhye afɔdeɛ no wɔ so na ɔnhye so asomdwe afɔdeɛ ho sradeɛ no ogya nnɛre afɔrebukyia no so daa a ɛnnu da na yei ni aduane afɔdeɛ ho mmara. Aaron ma no mfa mmra Awurade anim wɔ afɔrebukyia no anim na ɔmfa aduane afɔdeɛ no asikyiresiam no nsama na engu no bi ne aduane afɔdeɛ no so hwam fufuo nyinaa na ɔnhye wɔ afɔrebukyia no so na enyi hwehwehwam nyɛ nkae adeɛ ma Awurade na nkae no Aaron ne ne mma no ni no apiti woni no deɛ ɛhɔ yɛ kronkron ahyiaeɛ ntomadan no adi hɔ na wonie wɔn mfa mmɔreka mfra nto wɔn kyɛfa a mede mama wɔn wɔ migya afɔdeɛ mu ne no ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron sɛ bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ. Aaron ma mu mmarima nyinaa ni ɛnyɛ Awurade gya afɔdeɛ hodoɔ ho daa ahyɛdeɛ mo a wɔn toatoaso nyinaa mu obiara a ɔka no nyɛ kronkron. Na Awurade kasa kyerɛɛ Moses sɛ, yei ne Aaron ne ne mma ayɛyɛdeɛ a ɔmfa mmrɛ Awurade ɛda a ɔsra ne mu no asikyiresiam efa abupan du mu biako nyɛ daa ayɛyɛdeɛ anɔpa deɛ fa na anwummere deɛ fa ɔmfa ngo nkye no dadeɛ ayewɔ mu yɔ no nkyekyere wabra yɔ no sɛ aduane afɔdeɛ a watoto abubu mu asinesini bra na enyi hwehwehwam ma Awurade na ɔsɔfoɔ a ɔbɛsra ne ho asi n'anan mu wɔ ne memu no na ɔnyɔ ɛyɛ Awurade daa ahyɛdeɛ wɔnhye no mu na ɔsɔfoɔ no aduane afɔdeɛ nyinaa ɔnhye no mu onni bi. Na Awurade kasa kyerɛɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Aaron ne ne mma no sɛ, yei ne bɔne ho afɔdeɛ ho mmara. Deɛ okum ɔhye afɔdeɛ no ɛhɔ ara na ɔnkum bɔne ho afɔdeɛ no Awurade anim akronkronne mu ade kronkron ne no ɔsɔfoɔ a ɔbɔ bɔne ho afɔdeɛ no na wonie deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na woni wɔ ahyiaeɛ ntomadan no adi hɔ obiara a wɔka nam no nyɛ kronkron na deɛ mogya no bi apete n'ataadeɛ mu no nsi deɛ ɛpetee mu no wɔ deɛ ɛhɔ yɛ kronkron na ahina a wɔnoa no wɔ mu no wɔmmɔ na sɛ kɔbere sen mu na wɔnoaeɛ a wɔntwi mu na wɔmfa nsuo nhuhuru mu. Asɔfoɔ mu mmarima nyinaa ni bi ɛyɛ akronkronne mu ade kronkron na bɔne ho afɔdeɛ a wɔde ne mogya no bi ba ahyiaeɛ ntomadan mu bɛpata wɔ kronkronbea hɔ no nyinaa oni ɔmfa ogya nhye